Mewura na e dia asam nkwa mo ntrase awon se mo ntrase. Bra we di ohun ye enye mbone madam fie. E fre na abina. Na oye business bi na osun ko place kakra dia shame se na be ye bitimatum ko. Na me se na me de na ba ha wona amabosia na won mani bi. E chiri anu wa bitua mo. Mewura. Dia o kan sa na tie. Acha. Emane house mu bisasa. Ko se ne nipa ya ba no. Sabia no e de jebosia nya no anya nitua. Eye adwuma ameye. A me de sika mabosia. Me de menye. Ti wo baji mi sika. Se wa amfa ama ne koduru no ne koye na ada asem. Ohene ba hu ni. Sa na ohia. Acha. Nia 1.5. Hey! One sec. Acha 1.5. 1.5. Me ba me hwe ne ka ne number. O ka ne say. And I'll bet 1.5. Na scanner boni din no what ya say? 1.5. Eura. Tete 150 Ghana na wo kan na asese. Wo kura se. Ya sesa syllabus so dada nti wo nsua. Ko kan se mo epanyini bi animu a obema kromfa tetew. Any problem. Binyama. Na da be na obetimi abetua. Achenka. Ko mami. Bosome ba ko na bosome ni na me de beba. Anyway, me de be ma. Sabosome e na so binyama me. Mpese be duro. Ne be ye na ada. Ensi ho no nso e 100 Ghana. Achana. Ensi ho no. Onye 500,000. Me pa cha ominya, mentimi. Why? Sa na me ye me ntimi betimi a. Pa cha mpeni sa. Na mpeni sa wani da so we. Tobo ase na me boy chiri tobo ase. Mna famani so tobo ase. Idi si uso na dia hye nsem. So ye dance. Na so so de beba. So me back for echi. Me a me de beba. So me onya chiri, mfa chiri nka ho. Ye de beba. Mate beba. So udi ni abna na ya so. Yo. Oh, and nas kafu bra. Solid. Oh, solid. What? Ntino, only problem what? Yo. So dada ho na anya me line akọ. Facha. Bye. Matia. What's my name? So me hwa de ani. Ani e moma ba yo why? Kona me hwe ni ma wo na. Tini se na me tono na. Ana nkoda ba de na ma na. Mama me catch us me kwakọ ye adwuma peska. Abe support woni me nuanu. Makwakọ adwuma ya fe diskabo. Hey, yeah. Mama. There is you. 1.5. Yeah, bro. Mama. Let's go with the winner. Mama me kodi pa o. Mami, enye pa o pa di na. Mama. How pa na unya iska. Mama. O de na he ene ye. Fi se me yin se da kro pa o pa ni betumi na iska we. Mama se me boha na ma. Wa tu. Eh, ready me da se. Se me ye nya adwuma wo ye. Yee. Mami, mpeso be di are. Mami de jiba ko wat. Am fa de fe ne ma. Jibi brown no 50. Esie ba ko. So, fe no to. What? Ya ka no de ye de. Ham me de corporate business aye. Dabi nya business. How pa na aye. We de wo ye ya wo faso na wunya. Unko iska no ma me ma obi no wanya faso no ya ni nyina ya wo dia. Fa mama na me fa ntu susu ma. Tete de bia ba na me tu susu. De bia ba na me tu susu. Bo so me be so no. Ni asesa ne pafu. Na sa wo be kwa se no. Mama me nsen no. Minim situation aye kom e wo ha se. Nti ma me fa we nkope bibi na me nton. Na me fa support so.
ne nyare wo hobi sa wayade wa me o papa wa no jimi wo no ka wo ya taba no wa me wayade mu wayade mu yeah afen ma hu jimi no ho fa so jimi you ready me that and then